na aban no de yenka na aban no ka wode yen no yene no on various occasions your mother association tag any aban are engaging in various stakeholders engagement money aban edi nkomo bebre nkomo a money aban di ye no kame akoye se de bia ka akoye enada na ekodu babi no se ye nuanom tag for nso ye futu omo a ye nti omo nka ye omo nka se nche ye hu dia ekoso between omo ni various stakeholders no enu nti na ye ba ya yen so ye bete ye hu kambo mu ete coalition of consent chapter CCTC ye release sa press release na awe wo se ma ewo mu kra ne se ye ne nuanom nursing trainees nyina na aban de yenka na nso beye abosome beye mienu eko mensa suoni aban atwa ye nuanom nursing trainees esika amomo na nso yen teacher trainees de aban emfie enti na ye sa press release no ebae. Oh, okay, I see. And ever since Amodi release ne ba abonten no, empanimfo afrem so oh, masem no Amodi akwa abonten ne yate, momra na yenhwe kwan ye befa so a ye betumi aso ano bibi sa asi. Me pacho da bi CCTC newly formed association. Enti yen first step you take your press release. You release press statement that was last Sunday. The other HME and the press release no eba bonten. Nanso yen say abanka yen say obianka so far. I see. And you see Amodi aba abonten amonten mpanimfo nka no, den na mo ebeye biem. Your next line of action there after your executives meeting because you share any mood by the close of this week, you know, yante abananka ana ye in Sansobia after your press release your meeting by Friday. Into your meeting Friday now, the outcome of meeting ma and some for as soon as you on your next line of action. Na mabwaye na nyina akopano Enti every month bia no na sen na no mo de mamo aban no emma teacher trainees 400 Ghana cedis as allowance, but out of 400 Ghana cedis no aban no bi eco college various colleges no account mu a eno na yede feed students school enti students no and a teacher trainees no edge disposable amount of 200 Ghana cedis. Enti say ye good year na ye share na just aboso means no ye de multiply by 200 cedis na aban no de teacher trainee dia ka 1200 Ghana cedis. Oh, okay, I see. Inti eno no na omaboaboa no a baba be duru 6 months no. Me pacho an. Na aka how many months and a year na mo fi school ni mu? Me ankasa personally dey me wo level 400 to say. Na level 400 no me ye me teaching practice say previously the teaching practice na nka omo ye no 1 year. Na yen dey say due to degree program omo introduce yen into ye first semester out and no na ye teaching practice no na second semester no ye beko campus na awe hosem ba akokra e fan womu ni say ye per academic calendar e ba ye no just one semester no ye use the whole of next year which is 2022 and be just a single semester e campus as sefem na awe hu ye enu achi ye nuanom a omo level 200 and level 300 omo ye continuing students various colleges last Saturday na nkese say omo bie school that was on the 6th of November in nkese omo bie school then so unfortunately no omo asanga postpone omo reopening date no next year na if omo ne fresh students ni nyina ebeba next year I don't know say yenso your calendar no ebe Sunday na say school a ye be no san be keka ko somewhere 2023 which is not supposed to be done na brink of etna say omo postpone date no ana omo review academic calendar na enyo omo making because
CCA allowance yes CCA year con year traji ebiana principals of various colleges no at the FDS for school. And they say no ekoba say allowance na delay na aban enti allowance na omo makwan say level 200 and 300 no MBA school no member school sika e wo hia omo de e be fidi ye nuanom eninti na media megidi say omo asanya postpone omo reopening date. This allowance issue no a general problem aha yen nyina ye school wie na ama academic calendar no so aye basa ze obi aye frustrated yen nuanom a omo ato forms omo apply so omo person omo ba college say omo nso enhu omo left from omo right because college no ensheda enya anan engina so ntino omo ntini start kra ema obia admission. I see. Yenhwe what pounds out in the subsequent days, na yemra wo ho emra meto ankomotwetwe so why? Okay, yenso yedase papa inti ye vice president edima coalition of concerned teachers trainees one association no na etwetwe enkomo no Asante Jaco Bright 6 months unpaid alawa I was yedima wo mo yenyamfa ma wo mo ti yebesrem panimfo na omahwe ayehu bibi dia mayen. Alright, inti se wo hwa wo no nso a aka sima baako na nonkron abo ewo efie ha enomo kai na hyɛ ne nso sɛ dwumadi agusu a wotie no yɛ Maakye live on Ahinkan 93.3 FM. Ɛnti ɛnra na case mienu ɛna ɛwɔ court a Elvis Andor ɛyɛ yɛ anamusini ɛwɔ hɔ. Ɔdi mu amane de brɛ yɛn Elvis anope wote me nka mamo akye apombo kɔ de. Yenya. All right. Sɛ bibia kɔ yie de. Sena de bia meka no ahye any be careful inti bibia bɔkɔ. Super. All right. Inti ɛdɛn na wobetumi aka kyerɛ yɛn afa Shatawale any medical wo mo aka ka ho ɛnra yɛde wo mo kɔ court. Enu achi nso ɛyɛ legal students ya wo mo so ne Ghana ban ɛtwe no ɛkɔ court. Ɛtie fo tie o. Okay. Yeah, ɛwɔ hɔ ɛne sɛ ɛyɛ ɛnu a yɛkɔpie mu ɛwɔ Accra Circuit Court hɔ. Na yɛkɔpie wɔ Accra Circuit Court no yɛfrɛ Shatawale asɛm no ɛba enim no ɔno ankasa ɛne ɛyɛ nkurɔfo mmiɛnsa a wɔn ka ne ho no nso ɛbɛpie mu wɔ hɔ na ne lawyer a asɛm no ama no a yɛfrɛ no Jerry and available ɛkyerɛ sɛ ɔno no wɔ concern bi a ɔpɛ sɛ ɔrezi ɛna ɛyɛ judge a ɔte asɛm no so a yɛfrɛ no ɛyɛ Emmanuel Esando ebisa sɛ ɛdeɛn concern na ɔpɛ sɛ ɔrezi sɛ nka court no bɛtumi apɛne ama phones a belong to Shatawale ɛyɛ prosecution led by Dennis Sekete release phones no ama ono anase Shatawale ana court ni ebisa se dinti na o pese ye release phone san se prosecution se eno no mu use to aid them in their investigation and argue say okay say phones near home and aid for them to be able to use for investigation a bit breachy the client on the privacy will be a accountable from the breach of privacy now you can't breach of privacy and you obi bia woni found this obetumi ekipi ono ane ho nsem a onfa entuja and osa can say okay fine aside breaching of privacy no the same phone na prosecution honum no ebetumi ama omo etumi amende omo charges omo level against Shatawale and say there are some conversations via omo behu the phone is far. A bit to me lead on to another kind of thing, how do you call it? Another issue, another charges to be leveled against Shatawale. No, na course me okay, near Oka Yenidia, a car so in CC, no Casano. It was a prosecution led by Dennis Secretary. Every easy phone no immediately Emma Shatawale. Any engrafo near San almost standard trial no ever court. Into a no Shata a wale a case no. May a shame in come back for a medical name no, but omen to me unfair. The angel means me unfair no.
ɛno ɛyɛ judge anase judge na ɔte asɛm no na kan pɛsɛ ne ketwi kakra but ne twi na yɛra nti judge ɔte asɛm no so no ɛntumi ankyerɛ deɛ nti a wɔamfrɛ case nso yɛtu asɛm no asɛ da akɔhyɛ December 7 nti December 7 no yɛbɛsan akɔ court ɛwɔ Shatawale ɛne medical na yɛbɛka yɛtie fo sɛ Shatawale gyina court ɛwɔ ɛyɛ to a count on the issue say we release information false publication about a yes memofono kakra that is faking his own gunshot and microphone yensano almost call say charge almost say almost can ho and almost di sa boneno and medical no so the original court and say original court emma the issue of waving of gun on social media and telling you between afa a Shatawale any a medical in some. Okay. After fa students law students so the end 12 so na yemfancy. Okay, so Yebeka law students for no a year 499 students are yedin admission to the Ghana School of Law no train a year Attorney General any the Ghana Legal Council ACO a year a court na Yebeka file suit no Attorney General says and bema ho kwan kakra na omotumi file a response to the suit but however and there you PM court no Attorney General so file a response no I say anye a year 499 students no anye lawyer need nti lawyer no SS in kawono so yebema no kwan kakra na ono so file a year counter argument to the response Attorney General file no the two and also Asheda November 19. I see. All right. Inti yanhwe nyankopon ya adom a dates a omatutu di akohye no eduru ho no mo ane asan ba bio ma no pe ye da ase. Thank you. Inti yani Elvis Ando oye court correspondent ewo enkran and I yene kwatwetwe enkomono kaina ehye ne nsomame say we are live on Ahinkan 93.3 FM. I was here twie ho ba. Ya ba na ya toa so. Enti me ba cho yenkomra. Hey, Sasa. Mommy for me mattress and come down, mammy. Wouldn't how? Now, a dear mattress, ye. Oh, some pa, now mattress be a canacoto. Oh, where dear brand? Why, say, yeah, ash foma. Next is a one to mattress. I had distress partner at home. Yeah, a mattress, the Bemo chair, ya, the Biano de Mika Hospital. Nurse for crowd who are no one study Janet. And as I to use mattress, Trebia, a Bemo so die bonnet, and I just surround to come to our crime risky. A ash foam mattress. Nim pasu no mape ne mahunam duan ho jojo no etnetene wapom ne ma oda na ho na ba nipadua na sisi ne ho so afena mani ewie begiem papa hodo bebre mattresses pillows bed linens duvets and in your mafe fight this is dem ewo ash foam Freyen was 055-299-7330 and now 0245-011-255 Sheshe ash foam depot ewo oda kede stredro across so ana achiasi na beto ashom product ko siesie with them wasaso ana wadwaye bia ebiom so carpenter for ne upholsters mu betumi anya carpentry products na ewo ye shops wo be hu ashom odan showroom ewo Ntiamwa junction. Ashfoam, feel it, know it. Okay, yansama makwaba bi mo famra show ni so kai na share so say eye Maakye live on Ahinkan 93.3 FM. Me pacho ubetumi de wadwen kire no e de aba ma hu se obi de ne de aba me try se me kan ma no se ye friend Prisla or Kasoa or si belated birthday enkoma abrantepa the perfect gentleman Prisla comes out with this one inti Prisla ye da say odi some message na e ba ye but makacho say message bibiri be obi di ne birthday Ghana ha mo na mo de aye message na ebi mo so send emojis cake emojis ne ma horo keke ka ho no ero de oye ne sa ya na nyewu e ya mo fanyi sika muni woni pa ne number ahu na o de afaso ama ne kama simano enson abo apa no pa nonkron eho ene ye won komo bebre no a edi adi kan di bi ye besan so edi bi edi aka ho unim se omuguso omo cheche mosquito net on sa kan wodi ana
on sanka ya nyabotre yebedi mu nkomo sisi a de amamo obetumi Edward Dwenkyere nso so asan de atoa yen wo Facebook na YouTube and YouTube for Dwenkyere fa toa yen wo ho na yen kinkan ne kama emfa emamo mahu se ebinom de omde afa ho dada but me pa cho am sticky to issues a yen ye discuss e wa ha yen kwa homa no so ne yira Joseph Oheneba Ahin enkonkotwetwe enkomo oye security expert yen ne nkomo kakra yira wo tie yen kan no pe ya mo achi aba hen kan FM so biom apumba ko de ye de radiase okay nti se obi ka se ye ka se police ye corrupt a yen Ghana fo no ye ka hu bia sa fo no obetumi no ma ya adwen wo hu any woman ya adwen de biara da adentia the majority of the personnel in the police service over 90 plus into corrupt person no na according to the Bible and socially Quran calculation it say nipa enye pepepe nti yenyina ya dia tun si nipa enye pepepe nti na yentime mark bibia nka se ade no ma obi 100% yes baby se di ti bia nipa eye nipa enfum so beba baby nti emie peyo se di nyankopon die ewie peyo se me bon no ma nyina no inhise eye eni hira so nipa ntimi nkasa bata dia yentime nkase police corrupt because police nipa do ewo mo no and no she said we calculate is over 90% in police in the corrupt. The issues ayana ebirum su raising so ne say ushia police ni na waka say police ni na je usika yenhu bi da ana yenti bi da se washia police ama police na ka cho say bra na me tutu botom na me nyisika ebi asida ebi asika se police ni ne chi wugina ho no wo tutu botom se fasika bra AC we himfa security ya die bia enye no ma ewo mu nyina na e de ba abontin said ye be ya dudu no ade atum se police wo omo ehwe so pa police fo ntamnti no enye no ma nyina ene e de ba abontin ma ne bu obi abem because adikitwa betima bu nipa dudu abemu a senka wo ka adikitwa bi ne hye ya nanka watnya agi nipa dudu ye den enkwa. And you will not any security personnel and a security expert and not senior officer, be other officer, I can say, police for any woman you may or by that, and not or no is not class of bed. But and I'm say, BBC and Tino, engineer what the service of police. In your what you say, and you know what you are on my head. I can't tell you, because oh, we know much you won't do a more idea. Yeah, inclusive. Yeah, not a baby. In this SMBC also, SMBC voter regions, SMBC Tamari, SMBC other regions, and any place here. Now you're coaching, coaching woman. Now, and I'm sure one ultimately a children, also I would say, Uncle Sisi, yeah, police for me to call a baby, Palma, a year pepe, but and now it's a little me, a little brand and command you do media Udian, ultimately for any usika sem ezo early into ekusi yana ekusi baby okay sani woka se ensem no nya ni nyina ne ya ne ka nti no me mpese me pushu biem na wa kire baby a ebisi se police ni o kire obi a ototo ni botom yi sika yemfa enu nsi ho no mo na yenhwe mame ma ayi bia ayi open na open fact I say yana a woman omunum wi no so and say asoma police was omun kwati TV for there be well policeman our section a omu ye radio narcotic a section omu beto to ho I mean kira what okay and the ordinary police officer be hu and am say wan kasa de kro no awo ye no anyem ti no so when me say any ye bi ma obi kra hu say wo ade a wo ye enye enso nanka Danny yana ma and can police officer dia every right to say BBC even civilian so ombetin na dey wako police station hand you over to the police station but we ya dey bi na nyana police ni bi na ya ohun say ade akwa be say bi ni a bi anaze bi an sem fata na wo
photo. And I'm born in our way in Tino. Was a word drove through a pumping, a copy on a move. And you were family years who know they are. And no answer what they call Oklahoma. Ultimately, then I mean, as a class, I didn't know if I can know a job. It's me a day. Example. Okay, me da se bebre. Afi yenhwe eye police ni panyin a ono na tisi ya woda posifo adwuma kuo ni nyina ano reforms ne nhyehyɛ ahodo a wodi gu akwan mu se na be ya gidi a Ghana fo wo police ni mu no ebe kɔ nanimu no eno na nkrofo bi kyerɛ sɛ o munyai waba foforo ni ntia kenken kwa wo bebre wo kwan mu yɛhwɛ opani ene nhyehyɛ ahodo a wodi ba no a oyo obi a wo hwɛ di din a wotum sɛ eye kenken kwa obebre wo kwan mu so wa shia me da na nka wona matena da nka bo se ade e fire ni kenken anya adwuma wo makwan ni wo gidi ese sa kenken ni adwuma wo mi de se fa hin akwan mu ni wo gidi ese no thousands of people o mu ti say eti se ni asichire ni wo say ni pa no ya na edin se nyeyi e kase obi ayi ya se no said nipa fa no ne say titu Ghana for e fa no ne say I just want to see adan what to talk us why you way it me use to catch it still akwa we or you or cash dem what you can see a private cousin na me dey ba akwa bi a say me na class ensan you see ato from kasama me sorry you dey so afi na me dai na mo hono na say sika no a even we say nka me ne wo ho na me ne bi nkomo edoji na mpanka se Obuoba na me no Obuoba ehye abrabo afete Obuoba wo nan me nso ma wo nan ne yire ba ko me nso yire ba ko ye nyina ti afedi Obuoba high class to talk us yewe adwuma kro no aso na me ne yi ba ko a enya hwe eti se me kenken no ayeka no enya adwuma wo makwam nemum Obuoba eye adwuma ebedu be bi na Obuoba aguna batem na de oso de to no onfa nto na ye maneka si ye manifu ni ye manbo di afi gas to bi befa ekofere ma no ba sa papa we no wa ba be season onfa kenke nya hwe kenke ni na kwam ndi so bi anya nsusu ye ene ye ya me kakra minimu no ansakura no obedi abankese no so no kakra minimu no minia so we o try papa ne don't try it because he do it. No, catch obey and one try no more na kwam. Okay. Oye na je so oye. Ni pe bia oye na one try bi bi na kwam. One single pilot or single aba because he's doing it. Anyone who decides to do it doesn't fail but they achieve it. It will be a more than try no. Okay. What time is thinking for no ya. Enti ubetimi aka say as far as I insecurity are concerned here is in the safe hands. Yes, of course, because the person who wabam is our habit of thinking. There will be a differences. There will be a differences in the police service, and there will be similarities in the police service. That is me American fan on. But differences in the police service there. Is where strength and accept and passion to a person said or no experience be our one not any pair or this could be human or the babu proof in your mind. The equalities is in for about 2 or not also 23, about 22 abacono. Adia be our first ritual. Oma die bia nipa bienu oma die bi omiye tia eye ma oma ni nika no ene wo no obeto aso. So that is the definition of being the meaning of equality and similarity. Into that the man no was asking no into police adwuma no wa ba beto mu no and say answer na nyankopon enye ne nkwan firi ne nsam no ana onko pension no nia na wa hyehyɛ no ma obitumi asese. Enti said the nkrofo eka se yen so ye ka ho bi ye edi police personnel no e ma omo indulge in unprofessional acts yo omo an omo pe omo bo na edi dada nye yen ya yes ye wo mu a omo kasa no e me pe omo bo na edi enye police ni ya ade that's na makan ni no
and Catiboni Bia after about the top police, you know. All things are not perfect. So far as a nipa you know, in your swati as you. Nipa you know, person. Even a nipa ye praising including me. No, all you know. So any panel, you know. Everybody will be Albayama. A big mistake. That doesn't mean say nipa you're wrong. Sorry, I say. He might be not right, always right, and he might not be wrong. Okay. Sorry, I say. Okay. Because a little first we say when a papa with a woman, and but every crowd would win in a man sign. But you know, I can't say to you. In the Nippon from Swabia, a Nipata and a Nippon Smith, but so the Nippa police, minimum beer, the control blocks, we control blocks. I want to hope, I will quite as you come as a quite as the control blocks, none of their feed blocks, some of the image you may be. Until you cook a token and free the car. And so, we turn blocks, Thursday, Tuesday, Nicotiana Canama Diaco, requires to pass it out. Our policing. Lo and behold, I was doubting. So, being a searcher, we decided to make crazy up. If I know, no, me tell me, baby, or me boka ko. Me call a new parade, I will pass it out. Such a person, or could you praise him? A dear pan, a training will be a condition here. And in your own, Sandy pan, a walk. Me call a new parade or pass it out. From Thursday to Tuesday or pass it out as a police officer. The second of back under a weapon. And the do on the year, say, a trio, the crowd, we are Bema, but Obi Tiawa announced that track as well. It's metal. Some women be. In a TD mistake about when we so I get a Sunday unprofessional personnel a baby. But a yenya ya work for no sabi yenda nanu mu bi you miss your ministers in the set kind of protocols no a call wrong time no and it's me money the protocols na wrong but if you call wrong time and you go na ma police need and no give you chance. I'm a bit because the police is corrupt because when we police me or your papa, but when we police me or your money. Okay. All right. Okay. You're right, ma. You're not saying pay. Amen. Yeah, that's a pa. Inti yenira Joseph Oheneba. Ahin security expert and in the and common Emmanuel Pra a very lengthy message at the Abaha and no more. Niawoka kusi nyinano ne se saying who be yasi abeka no credit achire ye manfo na afi emabunu a omo achim dan ne important pa na esu adwuma e na mo so mo ye no mo nkoso a na mo nyere mo ho mo ma bibiara enkontia mo monyere mo ho pa pra Emmanuel edi awodi eba ye no na Samuel Poku enso senchi ankoma ne nana akua pokua one ne ba abena ketewa munyina mo achim adwobie Samuel Poku ese ochia mo na no pay ma me akua pokua ene abena ketewa amo achim adwobie o papa ene wo ba Samuel Poku ese wo mamo achim and pay what did you say pa and a couple of them but omunyina obi didn't come off for emfa de yen kan ehun Frimpon Enterprise say kan kira say eye oba mackerel papa na wo pe na wo de di ujuma e de na wo pe say ye mackerel e na wo pe e de didi de anu aduane de achecha busua de ama hoho no mo ka ho a eye Frimpon Enterprise na make am for the ama Frimpon Enterprise say so oba no hono mo a ade bia ye ton e wo mall anase supermarket mu no ubenya bi e wo ne hono mo se me se me bibo din no awase ho a ubehunu eye Frimpon Enterprise e wo hono mo ye de ye se enam ye adwuma panti ba bia befa bia obi ase adwumawura ba ye makọ hono mo se wo kwakoto ade am aka to se bi ni hoda onzo maje so de bi adwumawura ba ye wakose wo kwakoto sadi ewo atem dan Frimpon Enterprise ami aka cho se bi ni hoda onso maje so de bi enti ba bia befa bia bisa omu nyina se
Debi adwuma wura wo de anya na ade asem me pa chawo nia wo pe biara a ewo mu ewo supermarket no wo call from enterprise a benya bi kasa tenten top on call number we 0244 8973 7525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953 inti eno any numbers ya be friend afi 0242 111236 0242 111236 eno number be friend point enterprise adwuma wura na omo etumi agye so kama pa afi pipiasia mpadu enterprise say eye cement ena wo pe e de asidan cement wo pe e de aye atwa blocks crackeke anase wo pe de aye pillars ya ni nyina ye pipiasia mpadu enterprise na mekanfo e de ama wo pipiasia mpadu se wo ba ne ho no mo a omo wa abotre be kire niamam e de akyerewo eye roofing sheet aluminium galvanized RBT ena opa ni nyina obenya bi wo pipiasia mpadu enterprise ena do prengo ne nso so me say type ni size bi a mope wokọ ho a obenya bi ena me adwuma papa nti ya to apete a wokọ achim dan a ye wo achim state junction obehunu ye wo ho sanso na achim dan omo market foforo no omo sie no ye ne di nhwe ni mu suadru checkpoint Apiani junction frame 0244 166937 0244 166937 and a 0208 299115 0208 299115 Pipiasi Ampedu Enterprise offering ya ni ajo so say adansifuo secret provider K Asenso Limited say eye nkonwa papa ena wo padi agu office wa dwumani mu ba bia mo mu penkonwa papa di agu mo ho muni problem kra K Asenso Limited say ba bia mo bia se moto a mo de begu ka mu na ma baba be deliver e de amamo ebi ni mo de ye free delivery ene ye de ma wo mo ye kan ya rom for se ye boa free 0302 257209 and a 0302 919-739 K Asenso Limited or see home of quality office chairs and bookshelves. Ash foam semi misa wano pay say mattress ya woda so sorry ye no na ash foam na enya ash foam dia na wo ya yo ho ash foam omo ba ye obi biara edi adanse ye say ash foam dia eye mattress papa ash foam inti say ye pillow ena wo pe say mattress ena wo pe a ni nyina ash foam ebema obi ye wo duvet enso so wo yen ho towels wardrobe enso so ye wo bi e wo yen ho no mo a se wo kwa ash foam obeboa papa omanfo e wo kede suadru across so achiase mubenya bi e wo ho sanso so ena wo ba odan ha no mo a Intiamoa Hotel Junction ubehunu eye ash foam yen depot no e wo ho frame was 0552 997330 0552 997330 and a 0245 011255 0245 011255 ash foam feel it know it enyumaku ya da Roma no ma so yemu a edi dwumadi edi bremo me pacha wutie me o ya company na onso so obepese obabe so yemu na dwumadi ahoro no yatumi edi a eye 0244 878763 0244 878763 ofra kisi yadom ene eye wo birthday may you live to be 93.3 and beyond wo any a number of friends are almost so celebrate your birthday ne anope yesre nyankopon se na dom no soma mo na makoma so ade nyina entumi emmeremu happy birthday enko emfama mo nyina nyankopon onka mo ho na makoma so ade entumi emmeremu kisi yadom eyiram
Jason, Stanley, Kwejo Amankwa Foxy, Kisi Yadoma Canada, ena Seth Kwejo Amwa Mayanga, Seth Kwejo Amwa Mayanga, audio of My FM, Seth Kwejo Amwa Mayanga, a colleague from My FM, and your birthday, you will show happy birthday. 28 minutes after 9. You have a bank more, some good so much net. Omo buy ye minimum some de bi bre yen ya. Omo fa bi amre yen ya ne omo so be hye. Ne omo de buy ye bia ye beje. Ye ba be bon komo ye hu se omo cheche net. Omo ba abo ba bia ye yie no. Omo abodewuru agbagba nkrofo ayi omo adwene cheche se omo ntehwe. Se net ni mu da no na eye hye. Se ye Ghana Health Service for no omo hu omo ahye. Minim ma yen konne ne mpanifo konkobon komo Municipal Health Promotion Officer. Ena health promotion officer ba konso so ka ho bia wo mu aba yera sian Ebenezer opani otemenka mamoache bacho meje osiminia apumboko de nyaminadom. Okay, Madam Teresa apumboko boko nyaminadom yehum ha no mo afiafi mo baba kwa mbaba bi mu agese next year. Anyways, begidi say mo maso ye ho ye boko de bacho nyaminadom ya so ye boko bibia ekoso. Okay di net chiche na nti na boba ye on me bacho ane ene yintie mu mo che free hefa na hwan na obenya bi me bacho yo ene ye be fasa kwan so nyina so na yada etifo a wotie nyina ase na yada efidikasi so se ne da bia ye ba ha mo ma ye kwan ema ye ne oman mu nyina etwetwe ana enya nkita hudi efa yapom den ho no emi se bosomi na etwa mu no yedikan registration pa enkrofo a yatete won emom ruwure efiefi mu bia se ne be ya ye betwetwuru bia din anase ye be register obia na ye registration ye mu bia tiase na ye boda ru se wa yenya kwan en register na wa mo ho kwan ama ye register no edu se ye che ntontom dan no a unya bi isanse nipa dodo no a ye be register mo no eno na ye de be ko na apomden ene ankrankra omohwe eboa se ibenya ntontom dan na ehu nipa dodo na omohwe so de ehu ntontom dan no aba enti ye registration wi no ese ija na kakra ewo mu be se na wotwe miensa na empanimfo no edeka ehwe data no na se akeka enema bomu na net no atimi aba nyamencha de net no aba biduru a ye sha ase na ano edwoda etwa mu enti ohwa enne na eyeda etoso emiensa na babia ye che entontom dan no tama ye registration no onipa bia ye be register ne bia ye maneti ase babia obekwa kwaje ne entontom dan no se eduru se ye cha obekwa kwaje ne entontom dan no ti kamene se bronu bia ewo odan ana brim central mantem hadie bronu bia no ye che entontom dan no ewo so mo a ye register mu bia ne nims babia o se omo bekwa akwaje entontom dan no. I see. Enti more vantage points are how much che hefa. Baby to say community 6. Abuabo Akim State Junction. Ya chiche ebi ewo ho. Jodro. Also ya chiche bi ewo ho. Ene Ohema bro no so ya chiche ebi ewo ho. Odan kwanta ya chiche bi. Isem ya chiche bi. Jadem ya chiche bi. Chese brono nyina de ye sha ase de ni nyina ye adwuma wo so da de tie ne se brono a esoso no se ene ye tena ha na ebia ye move kakra eko akiri nanso na ye sa brono na aso eti onuanom mo mba be gibi no obi se omkro betimi a kire so ene no ye nuanom ewo ha ewo brono kro no aso. I see. Are free ana me enim ebia ye register na mini ho ti man register bi mo che dia maba yo ne etie ne se registration no ye de na wotwe ena isi ho na ye bodaru se na meka se o se ye hu nipa dodo na omoso ehunu nipa ntontom dan dodo a omo betimi de aba na aso bia so eti ye de na wotwe esi ho se na ye be ya obi bia ebenya akwanya na wotimi register eme se ye campaign no anase ye messages no na ba ko ne se no registration no net eti ya ma edipa bebre etiase enti ye register obi bia na enti bremu ye chedie wo mo a ye register omo no na ye hwe won so de entonton dan dodo no baaye no wo mo na sesia ombenya bi wo wa wanya kwan an register ne de omo de ne beye akiri
actually ye ne mpanimfo edi nkita ho na yehu kwan a omo so ye de omo befa so na actually ne be da ben because Ghana institution or see actually dey na just say say ye chewe ni wi a wan say ayana kwa say plan ne nyama ekeka ho nti enti ye yiwe ni furu a we ni de ye nsaka nipa dodo ne dada enti omo de nyama agu akwan mu enti ye yiwe ni furu ho wi a na afi omo abehwe ya behwe so say nipa omo so ansan ka bi ansan register saafo no so enti eno sa kwanya no ba okay ana no so betumi ahwe me ne maame Teresa na tifie net ba ye maame Teresa de enso aba ye register bi but ye kwagie no maame Teresa we tu kwan ena me beje me de metimi agi Teresa de ama no obetimi agi se bia na ne ba ebi wo ho isan se ye register no ye gi information bia ye de ye that information e correct a ye betumi e de ama no afi ye mra dwene pai tie net chicha mo chiche ye chi ye de ye ne titi ye fi ena mo se mo chiche net e de ntire mo chiche net minia ne ntia chiche net ina ne se ye ni mi se atridie yade edi atintimban pa afi bia se wo rank a yare a afi no be ko na wi yare a ha nipa bebre no ya na atridie ye mamu ahuru edikan enu nti no efri 2003 aban bon ho modin bia se kwan be fa so e be bre atridie yade no ase ye de entontom dan ene nyema bebre gu akwan mu na yehunu se entontom dan no ena ebe boa ye pa isan se nipa no abo ntontom na wode atridie yade ne ba no se wonya kwan ebeka wa ena wode sa yare no emawo ti ehunu se entontom no one ne dikan na properties ne property ne se edrowum a entontom no ntimi man besi so ana se besi so abetimi eku no afi so agye wo hu nti no se ba bia nte ya onya kwan se obetimi abewuram no waba beka wo eti yehunu se eno no among other options no eno no boa yi pa echen se ye be use bi spray ne niema ekeka spray a bedu bi na ano adwo enti ba be se 3-5 ona entonton beka na bia sa tankra na wada eti yehunu se entontom dan mum na ye pese ye boye ho ban free atide yade ne ho a eno no ne number 1 a ebetimi aboa amayetimi aboye ho ban afri entontom dan ne ho. Okay, maame Teresa maame mra ho na mimisa wo asem we ma beje ntontom dan no medi koduru fia na medi ase ho edam ana nhye bi wo ho bipa cho da bi wo beje ntontom dan na enhye ye wo ho ne se wo de besen enwunu mu enya wiem for 48 hours ni ye 2 days ansa na wo de akwa akosan ayusu enti se me beje me de enne a mu wi a mo de me de ma mi me ji wi a e wo se me de kope ba bi a ho ye nwunu na me de esen ho enafua mienu enti me je ne nei me koyi a adi se fiada enti me yi ni fiada no wi a na eno ano no metimi adem ubetimi di asen ho adem na se me beje ne ne na fiada na nru ne mayi ne madam a ensunsuanso bi wo ho ma me won ensunsuanso ne de ye nka ne se ensunsuanso bebre ade na edro wom indi se de be ye edro na no beba fom entontom dan ebi muji a omo se ehyi wom ebi muji a omo se ye dem a ye ho kekaye se de be ya kan wo de no a se ehyi bi no ha se de be ya edro na no ebe brase se de be ya wo dem a wo ho enhyehyew nti beji anya wiem mum ne wo se me de sen there be wo de sen enwunu mu shade mu bie mu nyina bie mu hatem wo enwunu mu 48 hours na fuwa mienu ansa na mayi ansa na wadem na se mi ni nwunu nso bo modern na pe ba bi enwunu wo na fa hata mi ntimi fa ngura nsuom se enwunu mu dia mitimi dia gu nsuom ensuom de eye fin a na yesi ba se enyanya efin afi na wo be sha ase ayusu enti ye be kai ye ho se ye de be sen enwunu mu 48 hours okay enti se ene fuwa mienu ne beto so afi mitimi yi made adem ma mimisa yerasian obehunu na obi ageneti na odi aye garden obi agenet na odi akwakọ sen na fuom obi genet no ade e woso odi ye won fanye mo won hihye bi a omo de net ne ye sa ade ne ye de kosinsen fuom ye de ye garden obi kura de odi ato hye dendenden na ni abre ne ho mo wo anamu bi a mutu di ti asafo no yo minua medase
ne meka ne sɛ mmerɛ abɛsia twam no yɛta hu saa nneɛma no bebree na adeɛ a yɛ na da bia meka yɛ na yɛmeya no sɛ adeɛ a yɛde kyɛ firi no sɛ bio yɛ na abibifo yɛ firi sɛ ɛho ɛni mfa so na ɛyɛ free ntontom dan no sesi a yɛde ma deɛ yɛ free ɛnyɛ free ɛyɛ sika yi a ne yɛtete a ne yɛde akɔkra de aba but saa mu yɛbɛka na ɛnti nyɛ free yɛde ma ɔmo deɛ yɛ free na mo yɛde sika ɛna ɛtɔ ɛne sika no so firi he sika no so aban ɛne aban no ne yɛ hwan a aban yɛ yɛ ankasa ɛne yɛ mampani ne ɔmo a ɛngye wo so a ɔmo boa yɛ nti free ni baabi a saa mu yɛhwɛ deɛ saa ne yɛbɛka no yɛntie o ɔhene enti mmerɛ twam yɛhunu sɛ saa nneɛma no ɛkɔ so na yɛdi kan akasa ɛbɔ ho dawuro ama nnipa ahunu ho hia sɛ yɛmfa nyɛ saa na mmom purpose no a yɛde baeɛ no ɛbɛsɛvo saa purpose no enti yɛne mpanimfoɔ ne stakeholders ankorankora ɔmoboa nyinaa so no ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛde mmara bi ɛbɛto kwan mu sɛ ɛfiri ɛnɛ kɔ no woayɛ bɛhunu sɛ wo nam saa kwan no so no na woamfa nyɛ biribi a wo sɛ wode yɛ no anaasɛ wode bɛbɔ wo ho ban sɛ wonya yare no mu no yɛnsa ka ho a yɛbɛtwe wa so okay alright nti wede ɛsi asɛmpa yɛtia enti yɛ kasa yi ama hyase a mo kyekyɛ mo nenam mu a mo kyekyɛ wa hu ɔmo kɔ saa vantage points na ɔkeka ne nyinaa okay yɛhyase ɛda dwoada okay na ɛyɛ nanso ɛso na yɛde nso so a ebi a Monday no yɛde bɛ bi a mop up kakra sɛ ebi a ɔmo anyɛ yɛde bɛ pepa akyire kakra okay yate yɛde nkɔmmɔ no isi ba menim sɛ mowɔ biribi a mobɛpɛ sɛ mobɛka ho asɛm biam no afei yɛmfa yɛ nkɔmmɔ no twehwɛ no nsi fam yo neɛ yɛka ne sɛ ɛtodie yadeɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen ɛde yare bebree malaria no yɛ na yɛfa ne sɛ ɛyɛ ade ketewa nanso ɛtumi de adwemmuka yareɛ nyinaa ɛba sɛ ɛtumi ɛkɔ akyire a enti sɛneɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya kwan ayɛ yɛ adwuma na yɛbɛnya apɔmuden so atena ase de ahwɛ yɛ abusua nti no yare asɛm eti yɛfa fidi kɛseɛ so atu amanfoɔ nyinaa fo sɛ yɛmmɔ mmɔden sɛ ntontom dan no baabi sɛneɛ yɛ nyinaa yɛgye to mu na yɛkɔ register yɛ no ɛberɛ adu so sɛ yɛkyekyɛ enti registration assistant no wɔ mmerɛ a ɔmo register baabi a ɔmo kaa sɛ ɛberɛ no du sɛ yɛkyekyɛ a yɛnkɔ na yɛnkɔgye no yɛde fa fidi kɛseɛ so ama obi biara te sɛ ɛberɛ no adu sɛ yɛkyekyɛ na ɛnɛ yɛda a ɛtɔ so mmiɛnsa aka ɛnɛ nan na yɛde dwumadie no nyinaa ɛba na wieɛ eti mo obiara ntena wɔn kasa ebia wate sɛ yɛkyekyɛ ne deɛ ebia yɛde bɛyɛ sɛ bosome mmerɛ ɛda so eti yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛkɔ baabi a yɛkyerɛ no sɛ yɛmmra na yɛmbɛgye yɛn ntontom dan no afei ebi wɔn nso a ebia wɔbɛkɔ baabi na udin enim na mmom borɔno na so no ebia na yɛ point baako ɛwɔ hɔ a yɛkasa bi a kɔ mu na bia udin hɔ na udin wɔ yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛkɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔkɔgye yɛn ntontom dan no na atumi aboa yɛ yɛhyɛ ase sɛ yɛkyekyɛ no ɛnam yɛnsa nie na wɔhwɛ ɔmo abɛgyegye no a ɛwɔ fam nti na yɛfa no sɛ bi a ɛyɛ ahyɛ ase nipa dodoɔ no ntumi nteeɛ ɛnti sɛ madam no mama yɛakwanya a yɛfa fidie so abɔ wɔn amaneɛ ɛti sɛ baabi bi obi a wɔte yɛn ka biara no ntontom dan no yɛkyekyɛ a wokɔ a wondua sika ansa na yɛde ama wo mpanimfoɔ na afa ho ka nyinaa na yɛde aba ti wo kwa akɔgye deɛ a ɛfiri ti yɛ mmɔden sɛ yɛbɛtumi akɔ hɔ na yɛakɔgye yɛn ntontom dan no okay mpani sɛ deɛ ɔsu yɛ a ɔsu no ani yɛka Brem Central Municipal Assembly deɛ but menim yɛn radio yɛnyɛ hanko a na ɛka ɛkɔ ada ɔfrɛ ne sɛ constituencies no ɔmo hɔ nso yɛkyekyɛ ha yi yɛkyekyɛ hɔ wɔn ɛfa ne sɛ fimfim mantam Eastern region nyinaa hɔ nyinaa dwumadie no ɛkɔ so nti mekɔ asene ma nso akorɔ so yɛkyekyɛ mekɔ akyease yɛkyekyɛ suaduro yɛkyekyɛ akyemansa okay yate ɛne na yɛwura yɛbɛda mo ase papaapa na afei yɛde asi ha yɛso yɛda mo ase papaapa ne akwanya amɔde ama yɛ okay yɛne mpanimfoɔ from municipal health directorate hɔ and a Brem Central Municipal Assembly to be precise. Sian Ebenezer, a municipal health promotion officer, and a mami okan hoba Teresa Nyamiche, and so a can who be a health promotion officer Cronware Ebi, and an opay, or many atwitwen common patch watch through din now and say young can net noa. Said you did Campbell Bobo, so name ya yahu dwa, or modern croft wedging or mochi net no, adaroma, more encoho, and conquajimonet. Na emwa mo kama pa simadua nan emiensa na aba pa no nkron eho
ene me ma mo kwan entem na ma ba mu bi ensem no ya boroboro bebre no aso e wo senka me de ahenkana hia asem de bre mo but se me so ano a ebre ne maye kwan e ma wo mamu bi but mo nso so atiefo de emfo ni agro emfo mu ni agro kra because mu ni hwa yi ni ho enti ye ma mo kwan ensem no ya boroboro so ya ka police fo nsem o mo kire se yen timamufo ne ka hu bi ne duru ba bi a no ma ye corrupt nti ye nyai ebirim so kire se da bi wase wo se ya wase dada nyi obi na ebe se wo eno nso so ya ka ho asem ya boroboro nsem no so shatawale ye de na kokoto ye so mo nsambra 7 December no ene keke ka ho nsem de ye doso ye wie ye ya san enso adi nkomo de afa ekwan ye befa so na unpaid allowance wo se ye de ema teacher trainees no ya ka ho asem asene nso so sawmills no eja tom ama ahye dwerebe enkomo de ya boroboro bebre no a eso na afei na ebra so a ye ma mo nso so amutie ye ne kwan amama ba mu ebi ene ahenka na hia ye gyae de ama mo mfa emra ma ye. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Echira nyame ya adomo an ye betuja ene de me ntuja ye kone boko me pa cho udi ni baabi akase free Obuoba no achano pay majo su achana ni akba kasa de kashima se ne top yo boss yenti o anope de mema asenefo nyina yakọ titiri na nkoma yina ye nipa ene no asene black kwaku a iso maashi e ma ne shede na emom no kan sem bi kire nipa na ye ne interview se mom information enjeje baby baako because we ase de ekwa osi makana menwe e bi asase lu an kwa ba o be kan se moma ni sika because wonya sika bia o e betua ba ne saa se bi o be kan saa e na saa si de enso na enyo no a enje abambofo no information to form no mo hwemu yi enda wa se Obuoba nyame enka nso ho pa me pa cho nso betumi aba 0201 944 485 and at 0554 820 910. Me pacho udi ni baabi akase free. Apena chananga samabaso. Achana yitio. Obuoba ya gubu jirao. Amen. Ojira papa me mama am director ye Mr. Richmond Lankwa. Mano yebe na nyakopon kanu eye ne machine na sabri jatomu awase. Obuoba de me kan se nyakopon ko so insta money e papa moye. The obiswa wo musfa ko chananga ta. Amen. Amen. Yeah, that's achana nyame nka wonso ho mpacho di ni baabi anso kase free. Efem ko sinyantechi. Yera yentio. Yo ya damasini adwuma pa mo ye. Na nna nanka ese me so na me ni credit. Enye hwe. Sa MP fo no ni ade a won so won pese. Won bo ahenkan efem form no. Oh yeah, me pacho ya nka ya mo MP bi edin yese politicians. Politicians. Mpacho ai. Paso bene waso na ne de mpese me kan kakra ne se o mampani ba yi disable fo no ene de amamu de ne nso de hia me systemic me pese mo de twitwa mayen atene ma so across so e fit mra won che no ma no emprensa pe ene yanya afi chete yin hu kwanya yan faso am ye meeting ko kwa ye basabasa ye trade ye bibia we nyame ya duma me de be ya ye committee enso no enipa ne ba we nya wati minya fe me ba minya fe enti yes na mo dia tete de moni piece de enye fom kura mo fa mo kama yen na mo bro wa fo kakra wo bia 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 no yan hwe mfa hwe hafa me pacho yate Shani I saw me when you back home, a man is shedding the baby, a radical name. Sure. What I saw me. Yansu ya dase pa ira. Me pacho udi ni baabi anso kase free. Obuoba Eja dansu yenti o. Obuoba ya ti de ti o. Efe, we bribe bi pa da shi ya no ye. Let's draw mine. Bia si camera ku bia wa yo no we bi eju do ma ne ti man ko eni ko ne ti ma ho. Na o mai mana ga se bi ni o mai ni. O ko ya kakra na o ji ja o ma bi ti to dia. Ya na ete.
there's then another on in penny for there's strong minor no man queen damn no can say a person in a situation bridge no brown will cross the bridge me anyone wanted before but that they are cooking why they are to adjust the bridge closely and what will cross the bridge like that I will call a chest I just go for 5 years but through me into now I just have a quite any person. Yeah, that's Sibibre. Bibia be kama abotre 0201944485 0554820910. Nyame yadomo Monday. And the finance minister also for hisikasem so be call me mra shebe fie na odia kon ho masika no e de akwakwa to edwa. Nti ye what pans out. Me ba cho wudi ni baby akase free. Hello. Yes, madam. Salubeniana. But good morning. Young Quay Salu. Some Pastor Sa Asanefo Ijaya to Sombe. And Sebiana Kutini Fia or some high account once and near some mine a Kasai. Also, Boba de Yao Kasai. And Yamanu Nesu once in I am bet now Mokasa Sano. Adiane bana samuka ya no mufize bia mo pekasa ba entisa one akofaba me sera de so nche chomo na mate ni nyina. Okay, yeah, that's Sibibre Salu. Nyame nka unso ho pa. Okay. Enti unso ubetumi abebi na yako enganim. All right. Me ba cho within baby okase free. Sorry, ubetumi aba 0201 944 me ba cho within baby okase free. Nash Yentio. Boba and Uncle come home. And let the Union Kakra being who say, and yet a UBO on set and Patema radio stations will be Waha. Oboba Mobile and no question pass. Radio station be what have be a Maakye on customers. Maakye radio station be a customer 50%. And you say, for Mukita 200%. Now, wouldn't be. Now, Sanko for a radio station is so good. Romanum, Echo didn't so yet that day. Actually, yeah, on Patemuha, Annie and Jeffy. Mobile and Mark capture stations, minions, almost how you'll be in here. And I'm also more crying on my home, my Yama. And no, and a yom, ya. And to the maker is a mamma to summer time. There's a drum can put your no to be any. Into more custom, mamma, crying, mamma, my town may the day. So I did now, Munya crying for you or station is obedient. Oh, it's a moon, some farm will come yet. And no one, I mean, she said, a yom, ya, my young crying to your museum, who no mudino. Into Boba, Yanko come on, you made my partner more than Monk. Yeah, that's same. Pacho didn't be a free. Oh, about Papa. Yentio, boss. Mr. Prince Yentio, me who know pa. Na nyame adom echena achia senior high mo se de na ekoswa. Ana wonte hwe. Aha. Enti eno ho ntiri makofa kwasi ata ana mfrenzen. Eboyi kwaku den. Kwaku flake de ba no. Bra president you. Maybe I want to go Islam. But in the period, I mean, Islam is not a true Obama can talk. Where do we buy? And tell them, in the period, all can say the same thing. Yeah, in fact, about time which is a Munkosra, the mobile canoe, and it's according to the social is a war. Other district in Yana. And the mono. And I will be the ATM with the overhead of war. I tell the bottom, the Bia and a dunk of Fuji. It is about I don't say, where was the so called body? And then I will go over what I would do. If I allowed the Papa, only energy. That's about what they jump there. Just carry on and everything. Then first, about later, about I said, I'm okay, Mr. Answer with you, where do you know? Not today. We need to go to the power. Where they can say, oh, yes.
Me pacho me cancer wa hada mesra wo. Me te ha no mo a enipa etie de anya de ya mehunu. Me da si bebe. Okay. Me te ha omo etie mi nhunu da. Mi nhunu the number of people I etie. It is say DC etie, CMC etie, say hwan etie. Eno de minim. And it mean to me can one sem. But when you pa me the minimum pa. Amen. Na me ke bibia ba 5 years die na odan man anasa ochimman ana isi wiki apa de o man fa na tuma ye ku fa na tuma pa fa ya kwan na ye papa maza na ye se bibia ni wa ye be yi bibo na ko na bibia e wu de be ka trempen ko ni bi ku so ye juma ya me shira mo wa yeah that's it so se ba me fa me radio ku be dia da yeah that's it program ni die ni wa mi me super na me wuti teme na da no program na mo ye hwa de defense ediane ni ano first no mo doso I think that a chance the first ni bi across the first ni bi na odan senior high DB atefa nso DB na ehin fan kra amu wo ho yeda se bebre ni amu ka nyina nso ye mo nso ma da roma ye ba ye no na manso ye mu a anka obia nya obia but madaroma ye ba ye ahyase na ye ba ye na bebre na nhyɛ dante ase se na nkofo mu firi he na omani dendenden saa no but sisi ya no mo te ase ban kakran saa na te ye wo gide se endru ba bi na fei mo be te ase yie empanimfo no mo te ase ye politicians no mo te ase mo nim se ne ye no ya ade e beboa but ade bia no o sesa no ai kwa ade foforo mu a eya na edin kakra nti omo kra bebre no afre boy abaso mfre boy abaso ebi mu kra timi ka kire nse he emu ka jangum are ma me ba ku anka ma me ba ku ka kire se ye ka jangum ene se ye ka jangum e ko je ne nsem no enti no eno de you can challenge it omo ti ase se de ye no eya de pa but oh my Ghana na ha na ye wo no papa ya ade a papa ho ya hyin wo Ghana ha papa ho ahyin meme omukokoshia omu meeting na se meme tese meme de omu tibi bo mi di be 20 something times ada yo omu se mi mu ade ada na mi mu ade a omu se me ka no kore enu wa keke o enti no yenimu papa ne pa yenimu papa no papa ne yenimu pa omu so omu nimu pa but eno na ya na college ni bi ka no omu de adi mu ache na fe ni nyankopon adom a omu so ntoma ni yi eno na omu mpre no o akwese obi kro no na ogbodi didie na waba se da bi sese be makro no nkoso biem ekomu beku no enti komu beku no ontena ho ono so obepre mpanin sa abo bia nso beku wu a wo pre na saa omu pre na omu pre ne ye de akunkum abo ato omu tiri so eni nti omu be pre omu timi nka obi a eno ne ade no o sese ijana mi anama seda na ma slow down dia ma no na nyame adom free 2022 yeko no fire na ye beturo ni saa ma wote office ho no mo ana wo ye kwadwofo ye nyeja mu ye wura ma ha makan ye no ye be match mu boot for boot Charlie fajum tu na me sorry ko be bi mo am friend mo fan cha bi yetimi for free bi abiem mesra mu a ohine ba ye nko I gotta go, man. Java. Okay, so I just want to say thank you so much for making us your number one. Ariazie mo amu frɛ mo amu nya yanka mo be frɛ na so mentum nya frɛ nyankopɔn ka mo nyina mo ho ne ma hwiri bia wo ye ho awurade nhyɛ manan mu de bia ye ba mo atimi afrɛ odi ankan kwa me ye boa
ono na executive producer di ma dwumadie yi adwempa yini Kofi Mensa ye lead producer Kobi K Eboano Kwame Asante so de ko Facebook and YouTube ofre me Obuoba Ofori Amanfo ensuru ja baako amaka edin awurewure fie biamu enkrofo bi tia no ho yira wo mo omo committee ya me nko amidi no mutimi boa akonya me ahira me amanga adwa me dwen akosia de podumase watena se ode ensama wodo ebe todwa wo mo kase abo ahoduo mu no ode ni animu no e de bremo o ye number afra yen baby e ya de abo yaba so de anko yi nso ka kire yen ya ba yan repeat nyankopon ya do hwonsi ni Yesu be mu atumi nyini che maye nwa Radio Papa Abozege. Thank you. Abuziafo anopa nondu abaponsimano bako ebraso sa yede ensema hodo betodwa ewa nedue ya eye November abosom de toso du afimpinu nedue no bako betodwa we yankase ebomu no mede besomo sa eye ensema hodo betodwa eno eye news bulletin na midin ede akosua adepa dumas ene wo yankase ebomu na wia pramtobre ene enumre no nsia kase ebo no mampani abede che Dr. Mahmoud Baomia enye obamsua ni in ewo office for kra no aye new governing board no edema veterans administrations of Ghana yebeti munchiremu pa ewo yenkase ebo emu na executive director edema alliance for sustainable development and participatory governance no what would you to George say 2022 budget na wase Ghana for so enya ho fasode pa kasebo emu beti munchiremu na abeto dwa say na due ya eno 16 drivers union one more katra ban say taxes are what draw what the atoto fan go boss no wanted to so enti sad ya wo mama na don hwere baako eduanan watwe 48 hours wanted to so a ene daya wadanya gopo ya adom okira die besi na achima wisanso ewisa camp for eso dia desrade pa eto aban nanim se ukọ wono mo aso ya na se wono mantem wode a ya ne toileti bebi o mbejo mo nan ebi ni ho nti wo mo sra ban ne sa ban no emra be ya mom ye be ko wo no so ne ya nimpenifo wo ho edi nkomo NDC fo so na e ka kire IGP eye owura Dr. Dan Prare say investigations are what do bia efa eye 2020 election violence no e was IGP owura Dan Prare eye mu pa ohwehwe mu yie na enedue ye yankase ebo mu ye behwe sede eye ewiemu bebre no so esi etie abusuafo ha ene ebrebe makwan na mede eye nsema hodo betodwa ewo yankase ebo mu boso no mede ebesie medin ede akosua adepa dumas